Yeah, o my yesan ma munyina mo hyiehia bi mo somfo na Kusi obodo me nsa brampa ene nenso nyankopon ya adom ya mehia mo yi na sade ye ne da no enne enso ye kɔ enwoma eno emu na enwoma me no kenkan no wate ne din Asante Nkabom de kan pani se kwadwo ene tro sa nwoma yi ene nti me no ba be hyase sade me di kan ebo wamane se eya agoro ena ye de ebre wo no yewo inipa bi a nana sei kwadwo ana opani sei kwadwo edo mo etro sa nwoma na wodo mo etro sa agoro yi ene nti obehunu enkuru ene nipa a wo yisu won a eja wodo mo etro sa agoro nti ene ye ba be free eya kenkan no ase na yahwe sede agoro no ebesi abekire yen Asante eye tete abakosem ya efa ye Asante eho na ensem a ye betete no ebi ewo ahwedi ahodo no mu bi no enie ebi ene eye adeyo ya edikan ahwedi edikan no eye edikanfo beso na wo biri ye bo a Nkabom ho daye afi adeyo edikan ahwedi etoso mienu eye na wo biri ye bo a ene Asante ahemfo hia na hemfie ema wode Nkabom ho asem eto wanim afi yewo adeyo edikan ahwedi etoso miensa eno no ya Asante ahemfo peneso se na wo biri ye bo a enye won sahene afi ya wade ye toso mienu ahwede a edikan na ye ubiri ye bo a ekọ ne kora wahima ene ne mpanimfo hia epe wahene foforo enti ahwede ne doso a ne nyina no ye de ebrewo na ansana ye bekọ eye ade ye edikan ahwede a edi ekan ye edikanfo beso na ubiri ye bo a Nkabom ho daye no mamenka wo se edwuma bia dawroma ene wase mu a ye de sa edwuma de ye de ebrewo memenda ene kwasi ada bia ye ka wo se NK Executive Barbers wo mo na aso emu a ye de sa edwuma de brewo memenda ene kwasi ada bia NK Executive Barbers e ba bia wo duru ho na wo pese wo yi uti ema ho ye fe na wo de kodwabo bia se de a ene na me kanfo e de ama wo se fo de kire eye Asante region Kumasi wo nkuro a ye frɛ Pachi number 2 o Pachi number 2 a junction no so pe wo sabe nkum so ho ena NK Executive Barbers wa orofo ne wo de kire ho no makwa wo be yi uti ama ho ye fe papa sanso ena Adonko Bitters Limited omo so enei waso emu a ye de said media de bro memenda ene kwasi ada bia Adonko Bitters Limited e brands no bebre e wo ho ye wa Adonko Black wo ho ye no no friend penny de penny ububo bia boa ma ho tibi sisi wo so afi Adonko 1 2 3 eno so e wo ho ye wo Adonko Atadwe Ginger ene ye wo Adonko Premium Energy Drink na foforo kra wasan de aba eye Adonko eye hand sanitizer yeah no so no wode aba ne nyina no e boy ho ban free coronavirus ho enti orofo tweben wafidie na menu nyina no enhia na yemfa kenkan asem no amfamro na ansana ye de akenkan asem no bebro no yemkuti aboafo nkrato de ba ye de akenkan asem no de abro Penny say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mebusa say Asante efri hen ebinim kire say Asante efri bon bi mu ene obepi Asante man so ebinim kire say ofi atweaban so ene osane ba fom abakosam kire say Asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edikan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edikan ne ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me de GP so be kama ho memenda ene kwasi ada bia e wona na Kusi TV ene na Kusi media so nam de sa dwuma de abro memenda ene kwasi ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook,
Instagram and after your Twitter page so. Now benya sa can cancel me nyina memenda ene Kusi adebia. Medamwase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of Kusi TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, event management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on Kusi TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. Kusi TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. Kusi TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on Kusi TV, NKTV. Yeah, Omaima, yesan ema mu nyina mo hiehyia. Afi ye bekọ enwoma ni mu Asante Nkabom ya edikan eno ne enwoma ye kenkan eno nti ye kọ enwoma eno emu. Adoye edikan ahwede a edikan na wo biri ye bo a ahemfie de wo yi. Nana eda ne dan mu na henkwa eda no fa baabi. Nana no medikanfo ebe yi wo ho ekire no dae mu. Nana twem ena ekasai obabutre wonante brɛo wɔtre ne nsɛm ekasa na de nana twem ka ye nie adan na me manye gigya seye Asante pɛ nie wo gu ho me kokɔ awo se enye bribi nana ntwi nso nie wono nso babutre wode ne nsa gu ne kokɔ wogina din wakasa enyam ne ti twum enya hwei wo man a wo ba de ankasa ekyira won na agigya seye enya hwei krobia memfi ene wo amana basa se wantu amfiri Asante ma so ankotena suminya anka ntitimu emma nana krobia memfi nso nie wono so bo abutre wo wusuniti wafanom mununome na Asante man ne asuminya eye ebrono kro wotia kentan no amana basa wono no wotu kotena kwaman ene wo ma kwan ema ne nkrofo ekotena tena bia emiye santitimu no mfi asia no na wotia kentan so nie wono so bo abutre wo kasa wose na nanom momfa nkyeme moansome ho daye da me de na minim se mo nyam na me hye mo bidia kon se menya nsase aba abeka de mudi eja me no ho nenso esesa asase bia no me ma onipa ekotena so ye eda dintiti mo le baaye me de na minim se Asante ya Asante nenso ma na anwene se enchirima eye pese minkumnya mansusu se obi a be pene ho esene ne man nananom mesremu ara me wo fa se obiri ye bo a ya watena manamu no de minim se mo ma me ho kwan e ma me so ne ho daye a obesesa no ma ahemfo baasa no abaako yema kwan nanso hunu se
wo fa ne de esese wo beyi na no ewe yanim adenti na ne bre so esese wo ma ho kwan ementitimu eba Asante firi hɔ no mokɔ ema na utia kenten esaman ko a eka na utia kenten na eka sai wo fa praye etu anamo ba na obiri yebo a ho obiri yebo a wa na obiri yebo a wada ojeso nemu no wo se wo fa na utia kenten wa no wo se wo hunu praye fe na obiri yebo a se wo fa mehu wo se je ne bu mu ma me hwɛ oje osohwe se obetumi ebumu nanso wantumi ehwa na wo se wo fa me bumu a enye yie afi na woti akenten esa eye bio se afi yiyi ni maako ne bubumu e ma me hwɛ afi na obiri yebo a oyiyi ni maako ebubu mu na eyeye ehwa na wo se wo fa mitumi bubumu na hɔ no mu na woti akenten ede to ne wofase yɛ mu sɛ obiri adan na bede wo man ahye wonsa na wama agigya saa adan wahwe ama wodɔ asa wa Asante memu ene me ma what say the kanfo say kekan ho keka omanfo bubum Asante di Asante ena Asante ade hyeman yɛ te sɛ Asante agigya ayɛ pasa ni nyina firi ntitimu wokuta tumi adikanfo no enso edi wachi bonkabo mu hu dawuro kyerɛ wɔ man no ansa na wati yɛn deɛ sie nti wonkyɛ bosa dawuro no enne ene wɔ kyerɛ ya di saa adwuma no ansa na fɔdwo edu mekɔ ɛwa ɛnanana obiri yɛbo a kasa nemu wafa enko kyeremenia wo pɛ enyina wa na oti akenten ese de mehwehwa ene se obeka Asante abomu wa wose wofa mikan na ahenkwa wote kasa wonyane kɔde na wobiri yɛbo ada hɔ wɔsɔ ne nsa pusu no nyane no obisa no asɛm nana adan nana wobiri yɛbo a wobɔ pitiri nyane kwadwo ɛhwa na ahenkwa se nana adan mikan nana wobiri yɛbo ase ɛnɛ mahunu m'ani so deɛ adeɛ ɛwɔ daeɛ mu mami nsuo ane bɔdoa na minko siesie me ho ɛnura ɔkɔmfo yamoa efiri agona ba ha kɔfrɛ no mame na me ne no eni enkomo bi wɔn mo ana henkwa ɔse nana mate ɔkɔsa nsuo no nyinaa na kyerɛ sɛ ɔkasa ye die me hunu bi da na den na no pahema sɛ nana ɛkasa nnamu ɛsaa na siesie ne ho wie ya mebisa no ɔde nsuo no brɛ nana ɛma agya ɔpepa ne ho nana obiri yɛbo a saa bere yi ɔbɛtena ase ahenkwa mese kɔfrɛ ɔkɔmfoɔ yamoa ɛma me ɛwɔ no mu ana ahenkwa ɛse nana mate nana na anɔpa yi mehunu biribi ma me ho dwiri me wa nana obiri yɛbo ase mese kɔfrɛ kɔmfoɔ yamoa ɛma me wa henkwa se nana mate ma ɔde free adie ɛde ɛkɔyɛ ɛhɔ no ɛka nana obiri yɛbo anko a ɛhɔ no wɔse nananom ɛde kanfoɔ meda mo ase ɛsɛ mo abɛyi mo ho adi akyerɛ me mesrɛ mo ara mo nka me ho na matumi ayɛ mo apɛdeɛ ɛde ama mo mekan ɔkɔmfoɔ yamoa ɛbɛn mu ɔbɔ ago na ɔsɛ nana maakyi o nana obiri yɛbo a ɛgye no so ɔkɔmfoɔ enie na ɔsɛ yɛ asuom ɔkɔmfoɔ ɛhɔ na nana ɔkɔmfoɔ yamoa ɛsɛ nana
na den waye bosan sɛ yie ohun fa wo ana wana na obiri yebo a eyi na no sɛ wɔkɔnfoɔ ɛno nti ɛna me somae ma wɔfrɛ wo ɔkɔnfoɔ sere wɔn sɛ nana ɛma ubuntu na mahunu ne asie nyinara na no obiri yebo a wɔdane nani ɛkasa kyerɛ na henkwa na mekan wo korɔ no o ka sɛ wahunu biribi na die bɛn ɛna wohunu yɛ wana ahenkwa bopine no ɔka no wasensɛm na wɔse nana mɛsɔre anɔpa yi mehunu sɛ wo pagyapagya wo nsa ɛka sɛ wɔfa kyerɛ me deɛ wopɛ nyinaa ɛhɔ na mebɔ yerɛ dɛ ɛbɛsɔ wo nsa ɛhɔ na nana obiri yɛbo ase wo deɛ kɔtena anim hɔ na me ne ɔkɔnfoɔ ɛntwetwe nkɔmmɔ ebi ansa wiɛ ɔman ma sɛdeɛ daeɛ ɛkɔso ya ɛne pitiri nkɔmmɔ bɛn ɛna nana obiri yɛbo a ɛde bɛto ɔkɔnfoɔ anim asɛm no abɛyɛ asɛm sɛ bɛwu nananom ama no wahyɛdeɛ ɛsɛ wɔnyɛ ɛsɛ ne brɛ so watena hɔ no mu ama asante mo yɛgyigya saa na ntiti mu ɛte sɛ yie aba asante mu nti na obiri yɛbo amfa nto no nan so ɔmfa ɛnyɛ na asɛm hia dɛ nani kyene yia no wɔhwɛ sɛ ɔbɛfra asante ama ahodoɔ no nyinaa no na waka wɔ mu abɔ mu ɛbɛyɛ yie yɛmfa nsi hae na yɛnhwɛ nkɔmmɔ kora na obiri yɛbo a ɛne ɔkɔnfoɔ yɛamoa ɛbɛtwetwe ampa sɛ ɔkɔnfoɔ yɛamoa nso wɔ mmoa bi yɛ a wɔde bɛboa na obiri yɛbo a ɛmo watumi aka asante ma yɛabɔ mu ana yɛmfa nsia na nyankopɔn yɛ adom a na wɔtwe sɛ dɛ me ne nyinaa no bɛsan hyia bio na afei yɛaba bɛhwɛ nkɔmmɔ no sɛdeɛ ɛbɛkɔ so ɛwɔ na obiri yɛbo a ɛne ɔkɔnfoɔ yɛamoa ɛntam makraw bye bye. Empani say titi wo bi ka titi wo bi kyerɛ ɛne yɛsɛ titi wo bi ka na titi wo bi kyerɛ deɛ a mebusa sɛ asante efiri hen ebinom kyerɛ sɛ asante efiri bon bi mu ɛna obepi asante man so ebinom kyerɛ sɛ ofi atweaban so ɛna osane ba fam abakɔsam kyerɛ sɛ asante emusua bi ɛde ka wɔ ho bɔ mu ma enne wabɛyɛ asante ne sɛnti ɛna afi mede ngoma wato ne din asante nkabom de di kan ɛne asante nkabom de to so mienu ɛde brɛ wo bisa ho sɛ yɛdan na asante nkabom edi kan de ba ye na ɛnyina na mu asante nkabom ɛto so mienu ɛne begyina ye ɛbɛyɛ mede GP sɛ ɔbɛka me ho memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ na Kusi TV ɛne na Kusi Media so na mede saa dwuma de abrɛw memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ yɛn social media platform ni nyinaa so YouTube, Facebook, Instagram, and after yɛn Twitter page so. Now benya sa kenkan sɛ mi nyinaa memenda ɛne kwasi ada bia meda mo ase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of Kusi TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party,
photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on Nana Kusi TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. Nana Kusi TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. Nana Kusi TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on Nana Kusi TV, NKTV.